parliament, ɛna I know sɛ there are some proceedings bi wɔnom a obi wɔ koraa wɔ parliament probably three, four times, ebi koraa mmaa maa ne ho da sɛdeɛ wokan na ɛbɛwie no, bia ɔtwa one term, two term, yɛsɛ wɔnkɔ. Ba woka sɛ sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ yi, anhwɛ yie a na yɛankɔnya obi koraa obɛtumi akɔ two terms anaa three terms, let's say three, four terms. Sɛne nneɛma ɛkɔ a wanhwɛ a ɛntim obi nkɔ two, three Oh, terms. Sɛ the system na yɛ practice wɔ Ghana ha no, ebi nni baabi a wɔ wiase. There's Ɔpem so. no established democracy wɔ wiase a edu 4 years anaa the end of the parliamentary term a yɛbie floodgate, party bi abie floodgate sɛ obi ankɔ contest wɔ baabi. Ebi nni baabi a o ti ase. Even America, sometimes we are behaving, yɛ yɛ ayɛ more Catholics than the Pope. The Pope. O ti ase, yɛn democracy no, yɛ yɛafa no, ɛna hwɛ, yɛto aba wɔ polling station, nipa five nti mo party no, nipa num a ɔmbɔ ɔmo ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden wɔ party nim a ɔmo yɛ adwuma a mo betumi aselect ɔmo sɛ mo nyɛ agents for us no, must the party go through an election? O ti ase, democracy doesn't mean sɛ kyinkyini akɔto Everything aba. must be election. Consensus building. Sɛ me ne o te hɔ na asɛm aba na nea yɛadwendwen menim ho. Paa sɛ wei na ɛbɛtumi ayɛ sɛ democracy nti kɔto aba. Ɛgya o ti ase, ɛna aba Ɔpem no a so. yɛto no nso no, hunu sɛ wohwɛ yɛ social socio-economic situation The social na setting na. Abɛyɛ sɛ nipa bi abɛyɛ privilege. So polling, obi nya bɛyɛ polling station executive a, na kyerɛ sɛ wabɛnya saa privilege no sɛ ɔto aba. Nti no ama sesei no akɔyɛ sɛ sikasɛm no ewura politics mu. And I'm not saying sɛ politics there will always be sikasɛm wɔ mu, but it should not get to the levels a ɛbɛkɔ akɔyɛ saa sɛ yɛtɔn vote to the extent Ɔpem so. sɛ okay, ebi a ɛmfa ho ne wo nimdeɛ a wowɔ, ɛmfa ho ne suahunu a wowɔ, ɛmfa ho ne adwuma papa a bi a yɛde wokɔ parliament a wobɛtumi ayɛ de aboa ɔman no, sɛ wobɔtɔ mu nyɛ deɛ a wonka ho, that level deɛ yɛnyɛ du deɛ a Na sɛ na biribiara kyerɛ sɛ asɛe. yɛsɛe. Na baabi ɛnam so deɛ, ɛhɔ ne yɛkɔ yi. Saa ne yɛkɔ, nti na mekaa sɛ deɛ ɛyɛ no, Yɛanhwɛ yie a. yɛanhwɛ yie, ɛbɛdu berɛ bi no Ɔpem yɛbɛsɛe so. the ɛyi, yɛbɛsɛe mmarahyɛbadwa no. Na sɛ the mmarahyɛbadwa no so sɛe pɛ na democracy ne sɛe, because parliament is the house of democracy. Yɛka kabi ma mi nka Ka bi bi a paa. ɛhɔ na Sɛ ɛhɔ na mmara no ɛhɔ na firi. ne fapem no Manufacturers of the law. esi o ti ase. Eti sɛ woanyɛ Ɔpem ne so. yie na sɛ ebedu bere bi na parliament no sɛbe ne the way a yɛ select nipa no kɔ no ɛnkɔ yie deɛ a, me deɛ, I've always said sɛ mihu deɛ nti obi bɛkɔ parliament one term na ɔkɔ 4 years no, one term na ne yɛ Ɔpem bi so. sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ contest no, I have never supported that. O ti aseɛ, me bɛyɛ parliament, me bɛyɛ MP. MP no, before a me bɛyɛ MP no, before me bɛyɛ party chairman, deɛ maa me kɔ yɛ party chairman no kora titiri ne sɛ I had people supporting me a wɔn sɛ me nkɔ contest sitting MP no. Meanwhile na sitting MP no akɔ one term. And he's performing. And I ask myself Maybe in sɛ quote. Obi a one term no, afei kora na ne nan gyegye fam, Yɛsɛ kɔ contest no. Ɛdeɛ na wokɔ ka paa de awin vote na sɛ wokɔ either sɛ wokɔtwa ntora ato ne so anaa wokɔ ka sɛ It means yeah, you are not even fair to the incumbent Yes. candidate. It is not fair. Na mekɔ parliament koraa na mahu sɛ it is not Even fair for fair two terms koraa koraa. For yeah, o ti dɛm sɛ nti nka the best thing ne sɛ obi kɔ parliament first term, because ɔkɔ parliament first term, ɔyɛ backbencher, ɔyɛ professor koraa na akɔ back, ɔte akyi. Observant. Afei na wobɛsua constitution, afei na wobɛsua standing orders, o ti aseɛ. Nti no for wobɛte w'ani no na kyerɛ sɛ you are in a third year. Saa ta afei na wobɛ building network. Ebi mo dwen sɛ bɛyɛ kwan ma me, bɛyɛ bɛsi school ma me, bɛtu nsuo ma me no, wokɔtena parliament hɔ na ano ɛkyerɛ sɛ ɛno ano dabi. You need to begin to build a social network. Ɛsɛ CEOs, hwan na ɛyɛ CEO wɔ ha, hwan na ɛyɛ chief executive, hwan na ɛyɛ minister, hwan na ɛyɛ wei. Ɛsɛ sɛ wonya ayɔnkofa, o ti ase, within the political class ansa na wobɛdu baabi a wo mu bɛyɛ du a, afei deɛ wo lobbying no ɛbɛka. O ti ase. Woyɛ yɛ ana ɛkɔ wanya namfoɔ. Because wanya namfoɔ, wakɔ na ayie pɛn bi a sɛbi ne maame wu yɛ Wo ne no kora belong to one committee. Wo ne no kɔ committee bi, mo akɔhyia conference bi ɔho. Nti saa nneɛma no nya through that socialization no, You build your capacity to lobby. Nti afei wobɛ sɛ wofa phone na wofrɛ nipa na, "Oh, chief, wei deɛ, mɛ Ofori kurom yɛ school bi ɛso apa o, na mo mɛsi six unit bi ma yɛn agya." Ɔho nti ɛno no nyɛ wo letter wobɛtwerɛ Dabi, o. Letters deɛ, yɛ fi first step. Ɛyɛ too formal. Ɛyɛ too formal, ɛnyɛ adwuma. Ebi kura kɔ na yie kura, wotena ase ne di nkɔmɔ wɔ dua So bi ase. wote ase, Nkɔdua na ɛhɔ no na saa- mɛ school dan mo mɛbɔ so ma mɛ ne gya deɛ ɔyɛ yi. Wate aseɛ? Eti no nipa no Ɔpem so. wamma ne time to build himself a, ɛnyɛ adeɛ adwuma no obetumi ayɛ no effectively. Ɛna wobɛsa aba back to blaming na yɛn nyinaa, obiara so pɛ sɛ ɔba parliament ni bi. Nti ɛneɛ na yɛ start ne yɛtwitwa ne nan ti. Ne asogya nso agu obi to pia no yɛ no ne yɛpia no. yodum. Wote aseɛ? Nti yɛyɛ saa no a, we are not creating a good system. So wote aseɛ? Nti ɛkɛ sɛ political parties no, ɛna after 4 years no, ɔmo yɛ internal assessment sɛ wobaa parliament no, wobɛsua adeɛ, wokɔ sitting wo constituency, ɛsɛ ɛyi party foɔ no, wo ne ɔmo te yie. Wote aseɛ? Nso ɛno nso national ɛdeɛn na woyɛ bi a, communication, party communication, ebi a wobɛ fie a, te sɛ ma bɛtena ha yi, wobɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛ amanfoɔ ne ade, na nka party na yɛ assessment. Nti wo pass a, na party na clear wo. Nti wonya di 8 years no Ɔpem deɛ soɔ. a, na ɛno deɛ yɛbɛfa n sɛ nka wo nan bɛgye fam deɛ a, Anka nka agye. Agye. At least nti ɛhɔ no deɛ, yɛgyaa wo sɛ partyfoɔ no nso ɛwɔ constituency no ɛn assess wa. 8 years Wote ase? Nso deɛ, wobɛtumi ayɛ biribi nso anka yɛhu no. Exactly, wobɛtumi ayɛ biribi so a Anka yɛhu no. Yɛhu ho nsusuansoɔ anaa nsɛnkyerɛnne. So then you are operating a fair system. Ɛyɛ saa, nipa ne ba parliament, ɔbɛtena ase asua adeɛ. This eight parliament, people come to parliament, first termers, wohwɛ parliament akyirɛ hɔ a, back bench ne nyinaa, wɔn nte hɔ. Sometimes you ask yourself say, "Ah, Ɔpem na so. wɔn ba first term na wɔn wɔ yi?" Ɛnurafo kura mo mma school na. Ɔmo mma school so o ti aseɛ? Because ɔbaa yɛ no one ɛka wabɔ ansa na wabɛ tena hɔ no egu n'akyi. Nyame anya n'adoma 4 years. Ɛna four, ɔhwɛ n'anim sɛ 4 years so ɔwɔ another ɛyi. Eti no n'aso ayɛ hyɛ sɛ ɔwurawura baabi a ɔbɛhwɛ a. Obi a ɔmɛhyɛ mmara na afei odi dwa. Ayi, ɛsɛ ɔde ɔde ne nan sisi yie. Ɔde kanti ɔkɔte ne O di ka. aseɛ? Wanhwɛ Ɔpem yie so. a, na akɔyɛ sɛ nti nipa no kura need the peace of mind to stay there and learn the work. Nti yɛ saa na ɔman no, nti both NDC, NPP, political parties ne nyinaa no, ɛsɛ yɛ start ne yɛ sisa constitution no ne yɛ make sure sɛ obi mu de yɛnya succession plan papa, na obi wura parliament a, yɛma no at least 8 years ansa na mo bɛ gyaa no to go through a primaries.